boa ne ho BC ne mrade na bibia peke dia ma no kumase aputo ja ne weben station wan krade dan so man first stop na hu donti ba bibia de tonton ngoma bookshop no bowra ho okwa kase perfect series books dia na wo pe ya homa ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465. Ene anoni a yagia tum wo manyimu vitamin no enti wo ye ja ukofia to bi ko sanso na wo ye na anoni a wo se wo to na di kofie vitamin anoni no efri se wo no ahodo na soya milk no wo bi we no vitamin B B1 bom B2 vitamin D ni nyina bi ebo amofra na dwene sanso aneye wonani ehu adwuma emawede ye fe unya bi mabofra ne no no ma eniema konkan de ma no vitamin choco obenya we Ghana cocoa pa na de aye banana nso wom strawberry ne awupe bia ne nuanu ahodo nso na ahye ni nyina mu ma calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina bi wono no ma eniema konkan na we caffeine sem bi anim entobia num bi emeyeye we na o man Ghana ajatum ntise wan tobi anfa nkofi ho no mo a ene na akwa bi se onye hwe kala na doson intento to kala ni nkogu fi ono mamofra no nonnom ebe wie hospital besa kofa ka ana dia bre wonti ano ne ayajatum o man Ghana yimo mfinhye aduonu ne yente wo ho asem no vitamin no ana wo se wo pebie na odi kofi na ne o manyina konkan abusuan Easter praise ne bawo akabretia bi na aso ebre no so a brebiwate ayemene wo bre no so a bra na yankohuro ema Israel nyankopon da no yese hallelujah is our song ntaya ye dwom ya hurusie dwom na yekobo eno na aka hu bia me aton safra dwom tofo kuku dam ohema Mercy Beba Jojo ahen ka hu bie Peter Oso ansanso ka ho sanso na wo de o mata da no dwumade na se na behunu wo mo we parish youth council ya wo mu de o mu dwuma ewo All Saint Catholic Church wo santase fanchine bra ene no take fm aka bomu ede dwumade nwanwaso yi ba wa kwamu entada no so na do abebo dom efri se yempia sika bia wa ase sanso na asabi a pese wudie no obedie eda ne yakwasi da epo bosme wumi ade toso duonu nson eso a awia no nan kan ni efri ase fodo bebo dom na ne oma nyina enkonkan nyoma kwa da Roma na ebo so yasene na ensama wudro ni nyina da yakenkan ade amamo ye ne ayehwom wawie ye mienu midin mamme ajwa nyanta tando menin abrewa ba kofichumasi Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi ba ne senti ensama wudro ya boaboa no ya de bramo sekase no ye hye asem etiefuo beka yi a encha ye kura wo afiwiye mu ene ye bo mamane se krachi bi adodro no a efre no junior ne ye kwada so dwam ene wo mobile money wo ye bia na kwada so empatebu ho ena na krachi wote na krachi sabre ya ye kasai enkofo bi eto hye ne so ewo edan ya wono ankasa waje ya wotemu ekun krachi ya ema asam no empompon so ye nkomra ema ne ma cheda na eto so aduonu dia santimantema ya ntia sem papa kra na wo yo no ne kra de ni free ho ba ko di kansi wo kro from ha Patricia ni mako ya wono so ne de ni esi epoda na eto so dumi ensa no emu wono 27 years obi aje de kra edi free ni nsam na asemi beto dwasa no na ho behia se si wo mantemu ha na ni nyina kwa ya mobile money sam ni atoa se obi so yakun obi wa ha ya fa nipa ni sika ya ji we sei no enhwehwemu asane fata wasemi ho ebetumi akoso na eno na aka ho bia ma posifo abo amane agomode atomu ese wo ma chi nipa baako edi aka enipa nan ya wo che wonom kane no eho masisi a wo mo number no ababa be ye enum 5 na dia wotoso enum no eye Mavis Jesse Mavis wabra wo mo kwache no yom de ni kopiemu ewo Asokwa District Court no ebetro dwaya presiding judge her worship Ami Hansen wabra wakasa no en wode etu dwaya wo kiremu ese sade case we aye ye ni pekum ne wodi ewomu no wo lawyer ya no ogiremu etwetwaje abaye sanke ma ni bail no wo mo tie nasem wa enye ye kura enti sabre ya ye kasai wabo akiresa asam ne de omle sha fridge mu epo da etoso aduonu
nsa 23rd April wɔn san ɛbɛba asam no so biem na wɔn makɔ akɔtena so na enipa numu a yɛsoso sɛ ɛwudie bi akɔso asante mantem ha ɛfa mobile money ho asɛm baako kurofrom baako kwada so die yi yɛde ɛho soboɔ ne kwadu ne nyina da ɛyɛ ntam wɔn so amaka wɔn tia ba ho akɔkɔdi bɔne afi wɔn agye nkurɔfoɔ krade afiri wɔn nsɛm no yɛma wɔn beeli wɔ saa awerɛ hosɛm mu a ɛnya yie enti yɛmfa wɔn nkɔsie na watwe mienu ntamuo ebedu hɔ ne deɛ no na evidence ya kɔɔto no pɛ no wakeka bebre no abɔ mu ɔde bɛba bɛgyina hɔ ɛde yɛ adanseɛ ɛde ɛtia saafoɔ yi na wabra kɔɔto no ɛkɔ asetena busuafoɔ ne mu akɔyɛ ya papa ababa Patricia ne deɛ no esi yɛ ɛwɔ kurofrom ne maame Elizabeth Fosu a wabra wɔkasa no ɔde to nsɛmtwerɛfoɔ no mu sɛ ɔnom deɛ onimpansa ne baaba ya no wafirim wɔbi anan wɔkɔma abusua enya bidie ɛna nkurɔfoɔ ɛtetɛ no wɔ kurofrom moku ne yaya ɛno nti asɛm baako pɛ no ɔn deɛ wɔkama nsɛmtwerɛfoɔ ate na Ghanafoɔ nyina da so ate bidie a wɔbɛka sɛ atɛntrene no a ɛna wɔnsra sɛ asɛm no aba bɛdi kɔɔto yi yɛnyɛ ne korɔkorɔ da John saa wɛtrɛ sam na mmom yɛma mmara no ɛntwe saafoɔ nyina da aso sɛneɛ ɛbɛyɛ ne asi bɛyɛ nsɛm na hɔ sɛ wɔabia bɛdi nyamara sɛm ama wɔbi afiri mu agye obi agyapadeɛ de afiri ne nsɛm no Ghana mmara ɛne wo ebidi na yɛtoa so bia mu a wɔsan nsɛnsɛm mu a esisi ɛwɔ mantamu ha no Ashanti Regional Command ɛma Ghana Police Service no wɔn ɛne amani boni ɛgya samedi nkɔmɔ akyerɛkyerɛ ne mu sisi amantami mu ɛhe ɛne he ɛna ehuro ɛhe ɛne he ɛna ayɛ hu a basabasa yɛtɛsi wɔnam hɔ a ɛwɔ sɛ wɔyɛ careful wɔnam hɔ a ɛnim kwan so ɔbɛkɔ akɔyɛ biribi awɔ hɔ bɛwi aseɛ na wakɔ hwere wɔn nkwa na panyin a wɔbɛpie mu ɛwɔ mantami emu a wɔn wɔkasa ɛma police adwumakuo no ACP Godwin Ahianyo wabra woni agyasam ɛbɔ nkɔmɔ no wɔde ɛto n'anim sɛ ɛho bɛnya pa sɛ wɔn aposifo no wɔbɛdi adumu na wɔn mabɔ konkon dawuro ma yɛ nyina da yɛte aseɛ sɛ mantami mu yɛwɔ baabi bebre ne miayɛ bebre na wɔ hɔ no mu a wɔnia wɔnam a no wɔyɛ kɛfo no wɔyɛ krado sɛ bibia ne a wɔbɛyɛ wafamudie biada na wɔtumi ayɛ ɛde abɔ wankasa wo ho ban wɔsɛ na new site ahodoɔ ne nyina da ɛka ho lorry terminals ahodoɔ no ɛka ho baabi a ɛhɔ no ɛta yɛ sum ɛne din no ne nyina da ɛka ho ya wɔnom nyina da ɛboa na wɔn atumi ahwɛ na saa adeɛ yɛ ɛkɔ so atumi aba ɛfam na wɔkyɛ sɛ baabi a yɛ abɛkɔ no asɛ dan ne yɛ esi yɛnsi nwie yɛ uncompleted buildings ahodoɔ ne nyinaa ayɛ miayɛ bi a wɔbɛsrɛ yɛn nyinaa yɛma yɛni ɛnna hɔ wabra ASP Godwin Ahianyo all correct sir wɔne agyasam edi nkɔmɔ no ne nkyerɛkyerɛ mu a wɔde ɛto yɛnimu ebini to enter the one particular area. If you are there, anyway, I talk about from area. If you know about down here, especially new sites in our from area, new sites. Densely populated areas in there is difficult to cause crime. Those out there, densely populated, but the isolated areas, you say, new places, nice and nice. From communities that have dark areas. These are the areas too where uncompleted buildings are. Now during in the city, within the city too, with the Crampon areas are at the market centers and a lorry park where people are rushing to board vehicles. Areas like Edum, areas like Kejetia, areas like Pampaso, Bantuma. Opposite the convention. These are the areas that normally during the rush hour people commit crimes. Because either they are rush hour and these are the crime-prone areas people have. Abusia eni ayekotie ye eye ASP Godwin Ahianyo ubepiem ewo asante mantamu a aposa soye no wono ena eda no ya wakasa edema wonom wani amani boni agyasam ena twetwe saa enkomoyi ye to ansem ne so na ye koboko emre kakra ni ye tiefo animsem asomdwe aboko ewo boko nanso ye koyanim no na akwakwa bibiti se nioma abafom kakra de na emunjo sa enra da ya da sore ya ababetodwa se mabunu bia ewo boko eni aposifo de obo ani
ya enya asem keto akora ne uhwe video ni bia ase fem na wono mo kire mu se America krani asumdwe no de aba nanso wontumi mfiti prekope na wontinsi monten so se ukodi dwa anase wo fa wanhwe ye obi beje won kwade firi nsam sese ya eno na aka hu bi ena ma adwadifo bi onum firi mampurusi ena ewo se aposifo ba omu chidom na wodo omu kopiem wodwom firi se won ko awokọ a asem kese ana ebetumi atowo na eno na ka hu bi ebra aposifo na mayi ekwa omunim babia sa mabuni firi ba ye womanim kinkei adene a edie benti na ya tamfo na mo munja wo mo ma na mo bo mu chidom edo ma badwam e wo hanom sei asagro na posifo de hwese de na nsam si kofa no a wo mo ammo wo ho ban a mabunu no betwa fa won so eno ka ho bi mo so sane tubura ne de go mabunu so ko wiase panyini ba kwa wo no na da mabunu ya no se bre kase de watopiti wa fira tasefo asasi so na de hye bia prepra ka ho no enya asem keto akra mabunu ya mana so ho no mo a se nya posifo tu sa na mo ndi a omo bia ya wo mo te no wo makotwa jatu aposifo da ya wo ti utek 102.9 bra Facebook nation na bra behwe bi we war from finance and ketwa wonom edija tum wa hye honom durbe ni nyina mo na bamba adwuma ko ne kire se wo nso ayire bambo pa wo boko a enya asem ketwa na yama ne boni Cisco e won potem wato yankrai enra be this time and it is it's a kokaka koso boko se o be kaya boko bibia tintwakwa koso two tribes omo pese omo edi mudi hini na omo kwa omo fight among themselves over chieftaincy issue. You see they say yeah free police for soldier for name more residents are more going to say one faction of the other faction nipa omo free the other faction the back of the market because into koni nti akwa say boko achim menu nipa bi wa ha na ebi nso wa ha faction bako omo market ni omo dwom amoko mu bidwom na ba bi nti akwa say once na wala market women to free one side ever one side no more yet trading because said the conflict ni kono amana wa dey so one reba ko nti em say once na wala market women person mo free from kakana at least life nko so nti ekoye say one faction is there be mo ben na mo nyantakwa mo ben mo nyantakwa nti ya wa ha no ya pese mo ben ye nti mo man strategy say so who say market woman be an answer trade be free one side ni ba mo prevent no ya pese obe room because o room dia obe ti obi na so na akwa bana asem nti ya pesa nti e go say nura na you group be who say market women am say enye bibi o pese obe den o mama na esi nti mo block here mo to the extent say o mo create road blockage bi blockade kwan no say mo pini ma market women yi den en rom jom nti sa sem no ekoto a police for no ma so nti almost sorry ekoka kire mo say oh na mo who said o metimi aka ama at least omo bi ma nipa women no market women no room and I say omo pom omo na said o mba bo omo na say o mba block road no ekwan na e obi ade confrontation and I said that discussion no and adane into a huge scuffle and became a very big issue and in the end no chobi to ye ema nipa miensa am civilians to no kobo mo out of those three people no and unfortunately ba ko hwere ne kwa nti sa incident no ama the next moment within the town aye basa bibia obekọ no na mututuo and police for baby ombo hu say police for wo omo bepo no ombe bo say police for na say ombe destroy bibia police for there no for almost starting from the Boko Divisional Police Commander Nifie Adamu Sedu omoko ho pamo bia fifie no era omo so jagum omo shibibia omo san so ko Boko
police station omo CID ekese ono so owo refie ohonum omo ko honum opamo bia abusia eni ayetie ye Cisco ono hane ton credit free boko na oba Otech FM Facebook page honum na obehwe video ni bia asemo boko asundwe aboko ewo ho ajo ayenko yet was so dia na ya bowramu ewo ensefofrom enchaye na wotwetwam no ena ebeto dwa se wokopie mu ewo anyinam ya eno ewo epoye mantamu a video bi eba ya video no de wobehu nyina da ene sakrachi bi tanka sakasie ya aya ye de fa ngugumi enu akwakote enchemu ho baabi na sa video na eba ye de hu nya ne se krachi bi a ka no won wo hweso a wotwi wo free ka ni musi ya pen wo twe brantan wo twane ha no twane ha ne sekan wo di kene papa na sa video no eba ye na nkrofo bi sese aso krachi ya no wote track kase hu ya fa nwu na gumi wo kwaye den na wi ase ne de sekan ebobobobo no anyhow te sadie wonya nipa kura ensemi ba ye na nkrofo be na social media Ghana police we dia mehemani so ade o na krachi bi ne ya che na wote ka fan ya de brantan guani mumra Facebook ne so ya kwache na wote ho so okoye den ene bra yi twe brantan ya o guane saa no na de no kwa brantan no Dawudu Smiler na Smiler na aba beto dwa sa bri aposifo nkrata womode aba no pay kire se womonsa asoni mu na se womache no se woni pa ba water tanka yi ho so obeye den wa misa na no asempo eba ne sen na obete ho pro obedu saa babiom duru yi ni nyina wanfa anya asembisa ya wade brantan twitwa no se de wo pebia ene na aposifo obechewo eno na aposi nkrata ene wamode aba montene so wamo ekirem se sambre ya ye kasei Smiler no wamo hwehwe mu no mu ne se ka yi asi watanka yi wodi meti wo ho sambre wanom ache no a wabo aposifo ema ehwehwemu ewo asemi ho no atumi akoso aso kranchi no no huni so ma be bokro no ana wo kra se wabo ana wa fa bibi afa na ni so enu aba be sheka na mfiri ho ba bi a wache na wo gwani ni nyina da posifo ekira se won ma che Smiler yi wono ana na edi mate yokofa ase kan di begwa ne saa enti wa bo ama posifo hwehwemu ewo asemwa na no fiada ebeto dwa videos ahodo circulate ye no wonom atumi adoma asemi asukọ na ne wo mu biada wamo ede ababeto Ghana fo anim abusiafo awi a yenyina weso na ensama hodo aboaboa no ye de bram sakase ni nyina da yemfa ensi ebo ahasamfo ofa John Entry bosia kolabo na be de chire eye nana kwadwo apia enoba afia abodjewa ejasam papilo ka ho no kroya ene boy ye chidoma ensama hodo no ye de ebesomo sanso ena senior man mozi Facebook no so ba bia wo biada wonso wonya bi ehwe ye nuanom no ye mienu awia midin Mami ajwa nyanta tando mini abrewaba Kofi Chumasi ye twa husimate waba yaba nana ya Krobea Asante ene na pamfo asamba da bidwumadie etwa so apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Say, a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodin Kratway atum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. O ma me ko to obi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se wo to make kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mr. Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni ho. Perfect series any bi. Na GS, any naka. Enso am approval. Enti obata bia nkoto bi maneba. Na se we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Musumi pini menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus mox. And na Hepa Plus nyina. Apem for about more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Odofo, mami misa wasembio. Da bay na ope brese. Ukoisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na hoden sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de yie na ye ni padua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ne timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amien kasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pun mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu muguhura. Ayeye ne na asienka mo. Ise nyuma obia ani ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso de odi amenipa no. Eno na ɔyɛ ɔhwɛ edidigi otek nyame ma wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yɛ madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so
na asemo ya dini wo kwa ni mukura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo onye nkire ne duma ni ntumpon na omo so fa abotre odo ensema ya na omo tika eye futu sema yo ne ya na ya ne krese wo mu gu ye ni mase nya sa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kakaye na ya na omo papa nka wo mo to fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen Namado. Who will you say? Soviet. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman for saying they are more right? But 2022. Then, because Asem Beba Dabi. Miss Wamono. You call 19 and Bantam, me buy. Ameme kasakasa ade na okobin tani tani pakona pako. Ngemu hono mlo sate saade no. Nsema niyo dia kwa kodana mifidedi. Na ofosise tintina meka mfidedi ne saade no se saade o hema sesema saide afa. Ena mende ni yegi we na masefo no se me masiafo. Na msema masefo no se saade a onye da ahwese ampa na se pa the all show was na M4 ya no so no wo da hese no kwese obi ni wada now if you say that time no 11 am be ko so o no sha say me die like at all ya of false for soon on me saade se saade no na ba I say ni wo ya saade na mi se ya se ne be na me do for soon me saade okay and your force no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma ni bo ni na baba ku kan so no so kwese ntina kameno no kwan ne wo na misugu mi je fitwa no state sade na bu akwampo ni boma fun ni ede de ni prim de so do be ba be tuma o ni boma fun telefono no boma fun ni bu ho be ni ma se ni OTEC 102.9 FM. Extrema na se mu hanama sa me ba to ma mi no ka tem se na kan jubia we do some of the competition in something in this kana man kana no kola kisa se me kan na duma ba bono na nani ma guase ni o kan tin do be kan dia na ma eji aja nyame shirawo ami me da body ase ona boy asida tosumie no enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye wobia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwe ye se obi ikọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma Beba Isaac no obompai na otumfo nyakopon a kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ne tina good timida radiasi yensia dase me chantro antu mere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori majuma ma me so
free honum no me ba oda de na me iri ye no aye papa me can hada Mary ay great Mary kasa daem udani apanya me dani wo watch you udani apanya me dani wo watch you ahomachi 5 na Mary akochi apanya of na dem abetere me our inside ya mi sa no ahomachi u apanya me se machi no ani anti nyama bia Mary ye wo fie ho no anu odi me de ne maka say oye na say me bu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim say Fred na tunufu na dia oye no onya ya o se me ye concern Ernestina Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na han ama bla ne so han. Yedi ama wodi dan na ama bla no. Ama mbisa wo se. Ha me ne yesa. Ama wodi dan na rent na. Wo ka kire me se. Wo so antenam. Antenam na. Tam so na wa ye den na wa 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka ti se no me brom bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no e pa cha me bua na pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne trene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me bua na pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia